Na abaayewa no deɛ, sɛdeɛ mmara ne yɛn nhyehyɛeɛ si teɛ no, memmɔ din, na mmom deɛ mɛka ne sɛ ɔyɛ level 100, na kyerɛ sɛ first year student ɛwɔ KNUST. Na saa mmarima 6 wei, sukuufoɔ, adesuafoɔ 6 wei a sɛsi a meka sɛ ɔmo apolisifoɔ akokum biribi awie anɔpɛ yi, yɛde ɔmo ɛrekɔ akɔgyina court. Bɛyɛ 9 p.m. ɛna adesuafoɔ yi, ɛyɛ polisifoɔ ama yɛn nsa aka wɔn edin ne deɛ ɛkɔsi yɛ no sɛ baako ɛyɛ yɛfrɛ no Patrick Ofosu, a wɔno Patrick Ofosu no ɔyɛ 19 years a ɔyɛ business administration. Na ɔse saa abaayewa no a wɔn ɛyɛ no saa no, ne girlfriend no, nti nhwehwɛmu a yɛayɛ nkyerɛ sɛ ne girlfriend na ɔsend ne text message sɛ saa anadwo no ɔmmra na ɔpɛ sɛ ɔne no ɛyɛ threesome sɛ foursome, sɛ ɛyɛ ana saa ɛnnɛ mmeranteɛ ne mmabaawa nsɛm a sɛ bi a bɛrima baako na ɔne mmaa mmiɛnsa nnan ada abom, anaasɛ ɔbaa baako mmarima bɛyɛ more than one ada abom bi. Ɛno bi ɛna ɔpɛ so ɔyɛ, na girl no ɛreply no sɛ ɛnyɛ adeɛ a saa de deɛ ɔbɛyɛ. Nti n'akyire ɔpaa n'atwerɛ sɛ o ɔmmra, nyɛ adeɛ a saa asɛm no ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛsi. Nti no ɔkɔɔe, na ɔkɔɔeɛ no, aberanteɛ no ɛde ne kɔɔ different room. Na ɔkɔɔeɛ no a ɔne no ɛɛda no, ɔ ɛyi ɔne no ɛda wieɛ na wɔn anwie koraa, ɔwɔ hɔ naa na wɔn sɛ ɛdan no wɔn ebie na yɛ sɛ mmarima students no bi baako baako five abɛpie mu ɛwɔ ɛdan no mu. Nti wɔn bɛpie mu hɔnom no, na first ɛyɛ no ɛyɛ aberanteɛ Patrick Ofosu no a wɔnya 19 years, ɔyɛ business administration no, the so called boyfriend no, ɔno no awie. Nti no nipa enum no a ɛbaeɛ no, obiara ba a na ɔno aba abɛyɛ, ɔyɛ wie a na ɔkɔ, na ɔyɛ wie ɛkɔpem sɛ nipa six person, nipa 6, mmeranteɛ 6 no, wɔn nyinaa ɔkyɛ sɛ wɔn ayere Patrick na ayere abaayewa no kɔn, ɛna ɔda hɔnom a ɔntumi ntie mu, ɔntumi nyɛ hwee. Ɛna saa adeɛ wei baeɛ esi a meka sɛ yi, Eric Ninoy Quinson, ɔno ɛyɛ level 200 student, ɔyɛ communication design, ɔnya 20 years. Ɛyɛ Kingsley Asiedu Ando, ɔno wɔ level 200, ɔnya 20 years, ɔyɛ landscape and design management. Afei Patrick Ofosu no koraa ma yɛ kaka. John Wilson ɛyɛ obi a wɔnya 20 years a ɔno yɛ logistics and supply chain management. Ɛna afei ɛyɛ Asifoa Eric, ɔno nso so anya 22 years a ɔno yɛ geological engineering. Deɛ ɔtɔ so 6 no ɛyɛ Thompson Frimpong, nti ɔno anya 20 years, level 200, a ɔno yɛ communication design. Nti sɛ ameka sɛ deɛ ɛbaa saa no, wɔn sɛ school university no ɛwɔ structures. Ɛbaa saa no, wɔn a wɔyɛ in charge of students affairs no, yɛn hwehwɛ mu, wɔn ayɛ biribiara ama na nkwaraa no bi koraa atwerɛ nsɔhwɛ, ɛna wɔn ne apolisifoɔ ka bom a wɔn akyekye wɔn nyinaa. Nti nipa 6 ɛna sɛ ameka sɛ saa deɛ wɔn ayɛ a ɛna no pii a wɔn de wɔn ɛbɛkɔ akɔgyina ɛwɔ Asokɔre Mampɔn, ɛyɛ circuit court, ama wɔn ahyɛ ase aka asɛm no. Nti efiada wei ɛna esi KNUST. Na ansa na saa efiada no koraa ɛba abɛsi no, na a week before saa weekend no, na similar incident so esi ɛwɔ hostel baako a ɛno nso ɛwɔ bɔm so gate hɔnom. Ɛno deɛ nipa mmienu, na nipa mmienu awerɛhosɛm a ɛwɔ mu sɛ mmienu no yɛ student. Girl no yɛ student, ɛna bɛrima no nso yɛ student ɛwɔ hɔnom. Na deɛ kɔbaa yi ni, ɔsend ne message sɛ wɔfrɛ no phone so, ɛna ɔka nso ɛyɛ a ɔmmra ne room na watɔ adeɛ bi a wɔde brɛ no. Ɛna abaayewa no sɛ wate, ɛna obɛwura hɔ no. Nti obɛwura hɔ nom ara na ɔsɛ o na nneɛma no wɔyɛ, na ɔsɛ wei nyɛ nneɛma asɛm bia, ɛna ɔtoo ɛde pono no mu, ɛna kyerɛ sɛ osoo no mu kikikikiki. Ɛneɛ according to report a yɛyi nyaa no, kyerɛ abaayewa nankasa atwerɛ ɛwɔ Tech Police Station, ɛkyerɛ sɛ ɛno deɛ wamfa anyɛ akwadworɔ, sɛbi sɛ ɔde ne bɛrima hyɛ n'anum ɛna wɔyɛ saa. Na yɛ koraa ade no si wie no, mfonin no nyinaa ɛbɛn mu a video ɛwɔ mu. Na ɔyɛ wie no, ɛna opie, ɛna ɔlock abaayewa no, ɛna ɔkɔɛ no ɔkɔfa n'adamfo. N'adamfo no ɛyɛ polisini, uniform police man, ɛna ɔkɔfrɛ no baeɛ. Ɛna ɔno baeɛ, ɛna opie dan no, ɛna polisini no nso so ɛne abaayewa no ɛdaeɛ, ɔhyɛ no ɛma ɔmo daeɛ. Nti ɔmo wie no, ɛna kyerɛ sɛ paa. Na video no koraa bi repue a seesei a ɛno nso so deɛ meka sɛ a polisifoɔ ayɛ nhwehwɛmu awie a wɔde akɔ court a court aremande wɔn asɔre Asɔre Mampɔn sɛ ɛwɔ Kumasi a, circuit court a ɛwɔ hɔ no, wɔn aremande polisini no ne adesuani no. Nyame yɛ adom a, on the 9th of August yi ɛna wɔn bɛsan aba court. Nti no, within less than 2 weeks no, nsɛm sei na ɛsi KNUST a, but ɛyɛ awerɛhosɛm nso polisifoɔ atumi akyere wɔn nyinaa. Yɛda Nyame aseɛ. Na mmeranteɛ no, polisi anaa mmara so wɔ mu no, mmabaawa no nso a wɔn fa saa yɛayɛ adeɛ no mu no nso, wɔn tebea ne wɔn apɔmuden nsɛm te sɛ? Ɛno a me ne one of the professors ɛkasae bibi nti mi mmɔ ne din, ɛna ɔka sɛ ɔba KNUST a, wɔn wɔ counseling unit ɛwɔ hɔnom a ɛba saa na wɔn arefɛ wɔn ama counselors ne bi a wɔn de wɔn fam. Na mekora na mebu sɛ wɔn ahyɛ aseɛ a wɔn yɛ nsɔhwɛ na wohwɛ ɛyi no, girl na first year student na nipa six no, wohwɛ nneɛma a kyerɛ sɛ waboto a kyerɛ sɛ wayare no saa. Nti na yɛ mibusa sɛ nsɔhwɛ kɔ ɔbɛyɛ na wayɛ, na ɔka so wɔn wɔ nhyehyɛeɛ na panyin a ɔno yɛ in charge no sɛ ɔyɛ the necessary arrangement. Nti ɛba sɛ nsɔhwɛ no kɔ ɔntwerɛ a, ɔmo bɛyɛ exempt na marks a ehia a akwaraa no ɔmfeeli no, ɔmo bɛtumi ayɛ ama no. Na sisi a meka sɛ deɛ ɔmo ntumi nka nka so ɔbɛtumi atwerɛ anaasɛ ɔntumi ntwerɛ, na sɛ ɛkɔba sɛ ɔntumi ntwerɛ nsɔhwɛ no a, kwan a ɔmo bɛfa so biara na ɔmo bɛyɛ no, ɔmo bɛyɛ na ɔmo exempt no from the exams.